Ɔdɔfo a wohwɛ Sekyere East TV awerɛhosɛm a bɛka yɛn nhyɛn sɛ ɛna anɔpa yi Presby Asafo ɛwɔ Asante Afigya ase a wode kɔ hospital hɔnom no a Presby kɛseɛ no mu no saa bere a me ne mo kasa yi akorɔmfowɛmfoɔ abɔ awura ɛdan mu hɔnom abubu ɔmo windows no akɔwia nneɛma a ɔmo de yɛ asɔre ɛwɔ asɔndan mu hɔ ɔmo amp ɔmo awia saa nso ɛna ɛyɛ ɔmo mics a ɔmo de di dwuma na ɔmo kasa mu no nyinaa ɔmo awia ana afei keyboard a ɔmo de tontom awurade yɛ ne nyinaa nso akorɔmfoɔ no asesa ɛde afiri Presby asɔredan mu hɔnom yɛbɛsrɛ sɛ adɔfoɔ mommoa yɛn sɛ wohu sɛ aberanteɛ bi ekura instrument ana obi ɛretɔn keyboard amp ɛne mics ɛne instrument bi a bɔ mmɔden sɛ wɔma Presby Asafo no aso ate anaa wode Sekyere East TV yɛ nɔmba no bɔ mmɔden nti wohyɛ a ɔmo bɔ wura dan mu hɔnom atutu dan mu hɔnom nneɛma bi ehia a Presby Asafo no de yɛ asɔre nyinaa yɛbɛsrɛ sɛ mommoa yɛ policefoɔ nso mmoa yɛ ne yɛnkye korɔmfoɔ no nti yɛkɔ so a ɛsrɛ sɛ wode wonya information biara nso a police station bi ɛbɛn wo biara no wobɛtumi de information no akɔ no yɛsɛ ɔmo nhyɛ wei ɛmfama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi aboa ne akye korɔmfo wɔmfo yi a ɔmo akɔdi saa nyiraba nsɛm ɛwɔ awurade asɔre fie hɔnom yɛbɛsrɛ nti obi biara mmɔden sɛ ɔbɛboa wode hyɛ video no ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛkɔ akyire na obi hu sɛ obi kura nneɛma bi a wɔtumi ame akye no yɛda ase nti sɛ wohyɛ video no a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ obi kura nneɛma no a yɛbɛtumi akye no nti hyɛ ɛma yɛn na video no nkɔ akyiri sɛdeɛ ɛbɛyɛ a korɔmfoɔ a ɔbɛwura hɔ kɔwia nneɛma no yɛbɛtumi akye saa korɔmfoɔ no yɛbɛsrɛ wo information biara nso a nɔmba no egu screen ani no wobɛtumi afrɛ saa nɔmba no na wama yɛn ate biribi a bɛsɛ obusa fa ho biara nɔmba no egu screen ani no wobɛtumi afrɛ nɔmba no na wama yɛn information bi a wowɔ biara mommoa yɛn na yɛntumi nkye akorɔmfoɔ a wɔatumi adi saa adwuma wei baabi bi a wowɔ biara no hyɛ video no na ɛfa ma yɛn yɛda mo ase sɛ moanya brɛ de ama yɛn.